na wɔn na obewu wɔn mmɔbɔ nhyira ne wɔn a wɔn akoma mu teɛ na wɔn na obewu Nyankopɔn nhyira ne akatafoɔ na wɔn na wɔbɛfrɛ wɔ Nyankopɔn ma nhyira ne wɔn a trenee nti wɔtaa wɔn na wɔn na ɔsoro ayenim yɛ wɔn dua nhyira ne mo sɛ wɔyɛ mo na ɔtaa mo na ne din ti odi akyerɛ ka asamɔne nyinaa bi to mo soɔ moma mo ani nye na mo ho nsɛpɛ mo na makatua so wɔ ɔsoro na saa na ɔde taa adiifoɔ a ɛdi kan no Awurade asɛm yi asomdwe nka mo ɛbra so sɛ yɛtie Onyankopɔn asɛm ɛsrɛ baabi a obiara gyina bia wɔmɛtena ase asɛm no na ɛkita yɛ mu ɛno na ɛhyɛ yɛ bi na kyekye yɛ mmerɛ ɛberɛ a yɛ papa ɔfoso hene ɔbɛsraeɛ ɛwɔ berɛ a yɛyɛ yie no biribi nti wɔntumi antena ase ankyɛ ɛna ɔkɔe ɛnnɛ yɛtia yɛ yie yɛsɔfo ebusuani yɛnnua yɛwɔfa yɛbere biara ɔsɔfoɔ Benson ɔsafo Kantanka awɔ yɛn ntam ɛnneɛma mmienu nti na wɔborɔ no yi so papa asafo Kantanka fi kuro yi ɛyɛ gya so de hyɛ ɛyi aba ne kuro mu bebree na ɛsɛ sɛ dwuma kɛseɛ a ɛhyɛ ne nsa wɔ Kumase no ɔtwa so kakra na ɔbɛkyerɛkyerɛ amanfo ɔbɛkyerɛkyerɛ wɔn a yɛatɔ wɔn no nti dɛ ɔyɛ ntam ɛno firi hɔ a yɛmantam ne sɔfo panin ɔsɔfoɔ Dr. Anɔkye Nkansa ɛnɛ ɔdi n'awoda kɛseɛ wɔ hɔ no nti ne wato nsa fra asɔfoɔ ɔkuda mu nyinaa sɛ yɛbɛtɛ ne kyɛ ase Reverend Benson ɔsafo Kantanka ɛna ɔde yɛ asɛm no bɔmmɔ ansa na ɔbɛfrɛ asɛnka adwuma adwa no bɛde Presbyterian hymn number 336 ACC Akuma dan nsɛm yɛ wura yɛn apambɔfoɔ a ɔntomu da ɛfi asɛfiri no mu nyaa yɛ ɔsɛ yɛ mu ka yɛ asɛmpa wasɛmpa yɛtumi a ɛdedede ba yɛ mu sɛ yɛnya wo daa nkwa no yɛbɛto baako mmienu ne yɛsisi yɛ koma na papa ɛne akyerɛ yɛ asɛm akrasem bawu da ho akrafo ko no gya ekopata na so wa da agye pa no pay senka eba tew nanka kokko no nso ko kasa ho no nanso yadru hadia na se fie eni fie tumi anya ba bia gyina na santeman ye hweso a na eyadom
sɛ ha ne ɛsɔ yɛn nsa amen yɛyɛ fɛ kra ha de yɛ catechist ha de yɛ adwuma ahodoɔ nyinaa tumi biara a ɛde yɛ adwuma no biara woyi dwa so firi mu ɛnyɛ yie koraa ha de yɛhyia nyansa ɔkoro w'anim a na afei w'anim ada hɔ na afei ɔkoro nya hɔ kɔ enti anɔpɛ yɛ aseda ɛne yɛda da yɛasoba yɛ ase papaapa sɛ akonnwa kɛseɛ tɔɔ wɔ asantebɛn mu saa de brɛ na mbɛboro ahafodɔm a sonwan na ɛhyia yɛ sɛ me na ne mmara bɛtena akonnwa no so mfie enum na ɛmmoama wonti aseɛ nanso no nyame tumi yɛ ebi no no sɛ ɛbi ɔfa a bi ɛnyɛ fikyire wɔasiesie dɛ bɛhɛ nyansafoɔ aniwuo nti nnɔpɛ yi sɛdeɛ kenkan no kɔɛ no ɔsɛ ne nyansafoɔ pii na wɔafrɛ wɔn na ɛnya mmɔdenfoɔ pii na wɔafrɛ wɔn na wiase nkwaseadeɛ ne ɔfa a wɔasiesie na ɔde hyɛ nyansafoɔ aniwuo na ne adehyɛ ɛda awurade ase sɛ nnɛ da yi yɛ kae so ade ama yɛbusuafoɔ a afiri mu ɛda twa ni amoase papaapa sɛ nnora a ɔte wiem na biribiara yɛ fɛɛfɛ ɛnɛ no ade ama yɛ ama na kene so no ɔso the gospel is the power of God. The gospel is the power of God. The gospel is the power of God. Onyame asɛm ɛyɛ tumi onyankopɔn tumi ɛma wiase nyinaa yɛbɔ mpae tumi wura anɔpɛ yi mma yɛhyia wɔ din mu yɛhyia na sɛ wɔ ama a ne yɛaba ne kɔ a kasa kyerɛ wo mma tumi biara a wohyia w'asɛm anɔpɛ yi yɛka hyɛ fam wɔ Yesu Kristo din mu wɔ kronkron bɛdi yɛn kan kyerɛ yɛn kan din mu bɛdi yɛn ho ahyɛ adom no nti amen na anuanom monhwɛ mo frɛ yie sɛ nyɛ nyansafoɔ pii ɛne afrɛ hɔ ɛnyɛ atufoɔ bebree ɛna nyɛ adehyeɛ bebree wɔafrɛ hɔ na mmom wiase nkwaseadeɛ ɛne onyankopɔn ayi sɛ ɔde hyɛ nyansafoɔ ane wuo ane adehyeɛ yɛka the gospel Jenoka God has sent his only son Oluka on Esika son Pinika preach Yinika eternal and Elka life. The gospel is what God has sent to the world to give us eternal life. And we are here. And you have see the gospel as Sempano. You can't Sempano. And you have Jesus Christ. And you can power. Or say power is authority to accomplish something. And you have Sempano. Eye tumia. Onyame edi ye niema bebree wo wiase ha no eno na ye hia mo a pe ye bi na ho se tumi bi o wiase a sa modi bi o wiase a enchen Yesu Kristo tumi na e tumi nyina wie pe ye o Yesu Kristo bo e je se se mo Yesu Kristo no ni ba pa oyo se wantimi anti ne Yesu be ye ya gospel wantimi nso e ma ne ye ye di kan ta Yesu Kristo no be wiase e Luke 19:10 o so ni ba so everywhere, no one did now. So the gospel of by so everywhere, no one did anything. I got for one, 3 years and a mood to be a son. Was said, goodbye. So the evil free no me, and in your bus. Yes, Mr. Obaapain, obey if you know me, and in your more as to know me, the I am before, I bet before, as soon as for, and no be the moon. Yet, yes, Mr. And it Obaapain na eyasem papa Yesu no ba so betre kwanya de koda anko okenkan John 14:6 na was a bit plan no kwale wa obi kwaja ne nchen age se enti obetre ya kwanya de koda anko nchen onipa yira kwan e o edi trom nipa e won kede o wiase nipa e bochie na ochie bi edi wa echen Yesu Kristo and the deep for Jay, the Panama sofa, also na Malam so, and I'm Hanam. Papa, naturally, Akua. Or no, I would not see it, but to be frank, or not see it. Okay, and with my coach, not see it, to be frank, or not see it. Was it mammy, or not to be frank, or not see it? Hallelujah. And I'm telling you also to be trying to now, and yes, Christian tell me you're fine. When yes, Christian tell me you're fine, I have to get bonus. Yeah, woman. So, yea, or Baba J, so, but no Baba J. President, the gospel no once
ntina me bo we nyina so wo hutumi a e wo asempa no emu eto so enu America John 10:10 so ko sa oba no be wi no ko na wasai na me de be ba sa munya nkwa na munya no emroso be ba sa munya nkwa na wi ase de nya no emroso eti Yesu ba so be ma nkwa to obi pe nkwa eni mala bi ho obi pe nkwa eni sofo bi ho obi pe nkwa eni obi a ho nkwa wo wura de nsem hallelujah amen ya chira pa pe Yesu chira pa bi Yesu ntena yire Yesu ntanya fa ena ye ni anu ye mushafo awu pan o so hefu wu bia o de ye bone se nya afra wu a obu on se wada on kwase bu yafo won so ri ni fo o bu sa kofo a o ma wie ko na wada da fo wo ha o mo kon fo ha pie so o ko ho mi ansa Yesu be sai abi na wo hallelujah you go resist you go break you go declaration so for we don't die you go resist ya ko mi ansa Yesu be sai abi 1 Corinthians 5. What's the Obaapain of the kind of reconciliation? Of the kind of reconciliation to reconcile us to God. It's me that yes, was as soon as you come, the crowd of the room, and not only that, you should understand the call. But the woman in our friend, and your friend, and Jaffe, as I said, to friend, I say, friend. I don't fret. Fred, I'm not saying I'm not ready to fall. I don't fret. I am not afraid. I don't get. So it's a gracious call. The call is a gracious call. The call is the holy call. I offer wrong. The call is say also Fred. I don't fret. Onyame asoma ne ba so bra be tie enti na wa ba Onyame hye na ko yi Israel fo fi wasum e wo Israel kika se be kan mi ka de no o si Israel e na ma ye wo Israel e na ma ye wo nya ma ye wo nyina chi no o be so be tie mas o pese o be di Nyame ka eso times what comes to support him se ya wa ye Ongwa be fia ni Onyame wo wa pa wọ́n yẹ sẹ́ ká wọ́n dà fún wọn mú ṣe ní Yesu ayé wọ ẹ̀yẹ kẹtùwà náà sọ bí a náà Onyame a ṣe yẹ náà sẹ́m yẹ tie yẹ ní ahyẹ́díyẹ so Mika abúlé so náà Israel fáyà sọ̀dẹ́ àṣìṣe bàbá yẹ fẹ́ dídá ẹ̀wọ̀n mú àdìsọ̀dà jí ìgbà sọ Israel fọ́ yẹ fi nyàgbọ́ ọ̀nà Onyame ẹ̀ nam òdì fọ́ nsọ̀bọ̀ tẹ̀lé yẹn nà ní yẹn Yes, I am here. My young man, now so we are filming. We are filming. I'm not sure. To be a, I'm sure I be a sinti. To be a woman, I think. To be a never quiet. Now we will feel on that problem. And it was a sandwich. Boy, I want before. For who didn't buy off a boy, it was present out here. Present out here. Yes, I can't offer one to pay. So one man bra Yesu di body for unka we nche won afun kwantwene mo afa kwa mbone nse no chi won wo ho anka ye nse wo bia na so aka tam so obedi yen enti ano pe ya ne kan se no matter what wo yira ko ba bia Yesu so wa ye kra se sa wo chi sambra ma ye kra se ba chi ayo yi fo ti se papa ya wa ya ma yi na e na me fa na wase dia na me fa na wase before Papa can never and now Diana and Kid, but I'm in front of my last year. It was said, I still learn what I'm Macania Yasso, Macania Yasso, when you have infection of you all, started to name it, and I can never last year, who do not go on the event. You can be of you all, you
can't bribe me. You can't bribe me. I'm not bribe God. Ye are for real. I say, you should get the idea. You show appreciation. In a man, that's what you are. What kind of answer? Okay, I said, you get you walk. I did here. I like that. Any amount here. You don't have to answer. I want to be very good. I did here. Yes, you want to go pressure. I said, America. I did here. As I said, Mr. Sir. The very yes, then you yes, the Yamami. The people are coming out before. As I said, I used to have one over playing yes, one play the again. They just said, yeah, hallelujah. 100 years, 25 years later, I said, I want to cry about what if I want, I want to tell you the session. Oh, who said the Pariba, Coco Shia, or Joe fine, Coco and I said, Mount Son, yet, or say, yet the animal, or yet the animal, did you hear? And I'm saying, Atoya, pay, Atoya, pay, I. So you're between Yako, I am happy. A Jabra, Bra, when you shut out, or so, or something, you didn't have a very Nanso, Cocoy was said, the salmon anyone at 12 water. The says the salmon anyone at 12 water. What Nipa and who would you manifest or look for? Now, wait, something of the human baby, no more than a 7 shilling and a kind and then go for Christos. Christos soon as I look at him. I don't think when you have someone, now you're not fair with you know, come on in. Suddenly, this room, that's what you're trying to say. No cross, no crown, no cross, no crown. Or poor man, and could be a there. To me, no, oh, yes, I say, yes, but one. A person, I stop here. Or Passage, a big cool. You say, rather one, a person, here, I just say, I say, it so. There were 2 men, but yes, my body, the body, probably, my own people were not actually doing the neck. I say, oh, yeah, and you're oh, yeah, come on, yes, you're still around. Just now, yes, well, now I see yes, watch it. It's me and you. My yes, back, but in the night, you are back. Take your matter, give me that. Say yes, you have in me. Yes, you have in me, my head. Also, you can. Oh, what's that? You got out. Then one. Hallelujah. That's shameful in our best. Hallelujah. I must not go down. I'm going to problem. Man, go down. I'm going to problem. What's it? Saturday. Problem now. And I'm going. Yes, you said the uncle. What's the problems in here? What to me again? Oh, train is on.
remo. Yafo nti why? Ma bu hawo mu yafo ho why? Edi da bi betwe ye go sesere, obeku sase wura mo no. Bata urade ho na ye papa. Bata urade ho na ye papa. Moni nka urade ho. Moni nka urade ho. Ma me kɔ de, papa kɔ de, busua kɔ de. Na so be se moni nka urade ho. Urade be ma ne wakoma ye de. Ene wo to ase fa kwa hye oyefo no nsa. Ho ne wo fa kwa hye oyefo no nsa. Ya de hye. Enkwa enyame de amaye no. Eya kyede. Eya kyede. Bibia wo tumi gina ade. It's a gift. To life when enyame de amawo dwa so krodwem ha no a wo kɔba no. Enya smart na wo ye. Nya din na wo ye. Nebu eya dum no nyame de adum. For some young and a condom, and this one, the mammy and I should have had a mention of Hanamo. And so, how many are crying? How many are crying? The bread is a kind, or Mamma Penny was a totally did only 2 1 crying, or more chimney baby in common room in the Kayabraham Aquantiono, kind in Sandy, or what a man friendly, Shanayabi, a town for the one so, a man and a family, or certainly part of Quaffo, or no Kwan of the Coyito. Hallelujah. We are yes, I do. Na wuri yentade mane ko a wadwama ne mogya no Onyankopɔn nim nya awiane anadwo yade bi nka wo bio amane bi ni hono na ne oto so so ahimba nso ebehwe wo so hallelujah amen ja nyame oba nyame honkronkron di mu amen
Nigerian hymn number 484. Kasewa Mekoma Film. Ajem Kwanwoy. Yesu Ayoyonko na Fidi Wafa. Me cry aha Sirikyi o me dofo pa me boni amama blesse. Enti brabe gene kwa. Awmbra sie me go story ato. Chichimu nine di kan no. Sirikyi. Say I Obaapain me if you want brain no mu na wonyuma ediomachi. Amen. Ese mo mind translate e mo pai. Awurade Nyankopɔn a wote aseda. Wo nu agya. Wo de wote ni a wote da na na tu ntwada. Yen de yen na te se nrada yetwa mu. Na yenye hwe wo wanim. Yeshiem ha ebeka ye mamenom Obaapain Christina Brago Obaapain Christina Jenima eni unuaba Joyce Obin wofi wonyansa emu ni hwehwe bia mu afre won aba won chen no yada wasese wodu hwesie mu adoye tata yen anamonda mona ama yenkwa na bere wonim se ye no oje e wayensem enti esrawo se siesie yenkoma na yentumi mra ye ho ase ema won hwehwe nyina na yempini akwan a odi yemfa so nyina so de atumi akanda se Awurade di man Awurade afa na Awurade din ene nhyiranka wajado nti yagidi ampa se wo frɛ wo ma ekɔwoda no nyam no mu ne awuo ana hwehɔ ana wosum ana eya obi ne obi mu na abepopa yeni wanyina mu ni so wenti yada wase ye kanfo wudi konkron no yada wase nso woyi a woyɛ ye maame no mu a wafrɛ won aba won kyɛn nyina de kosi won muda ani hira wonam won so hira busua hira ma ye hira safo ye nyina nti ade Nyankopɔn nkwa Awurade a wadi owo so nkonim ahohia mu boafo kichi yenre ya werɛ ho yi mu ye pagya busua ya
asɛm yi abɛtɔ wɔn so nyinaa ne adɔfo a wɔne yɛgya me nyinaa ba w'anim sɛ onyame kyekye wɔn werɛ yɛdeɛ wɔato adɔyɛ ɛne ɔmumu a ɔtore ntwasa no so yɛwɔ Awurade Yesu Kristo nti amen patɔ wewani asɛm tietia yi na meka na yɛde akyekye yɛn ho werɛ asɛm no wɔ Genesis na Mose mmedi kanti aduonum nkyekyɛmu aduonu nan Genesis chapter 15 and verse 24. Now Joseph ka kyerɛ ne nuanom sɛ merewu na Onyankopɔn bɛba bɛhwɛ mo ampa